so much money now. We go TV behind your brother. It's a moment cash and cura. I am a dark cross in Puna. Nini Nanasa, who call you? And I'm from around TV. Hi. Afternoon. Where do actually, my name is Likee. Okay, Likee. And my sister too. Hannah. Oh, okay, nice. Yeah, nice meeting too. Nice meeting you too. The patcho with you and your bunny should be actually a traveling toss. The fair wire. Wire traveling toss. Yeah, Matty did. Now, patcho, you didn't probably be to a point by your bonipa. It is to say, your Jumani, I said, yeah, you know. You need a few minimum no man temo so. You are not quiet to but until you can say your announcing information center. As I say, yeah, and say, yeah, one party woman to pine. Bia or person with 2 pine, and I will be our person of condo according to be near the Nako. And no entity and Nama, your dear shall we. Your time now support information center. What you want? Oh, nice, oh, nice, oh, nice, oh, nice. This is over to not quit. But now, offer a bachelor, ya say, one on baby, I want why. Monsieur Fraser, wash it for that. Would you number say? 020 44 55 47. The patch would you know? Chua. Oh, who's in Cablo for no one can I can't show. I like you. Baba, why? He is serious, why, Brian? Better him. See, I'm no bunny trouble. Mashisha may dear you, or dog. Mashisha may dear you, Ariswa. Mashisha may dear you, or dog. Arisha may dear you, or dog. We are very romantic. Me romantic. Miss Asia Presby, be a sunbase. Share the Roman one. And a Pentecost. What in common as it? Pampas, dear, which I want for 10. Shall what down so or Papa Penny? I am we are bread, yes, so. Okay, so be my uncle, the very local. Yami, I don't want soon we woo up. Marco two blocks to be. Sicabeba, a back of chair you could me. So, whom, mammy, young one. The patch also, she was about our family, I could say. And I'm trouble. Hey, also untold. Something common. Now, by this time, I'll pent off. Hey, I don't for the other I want for. Huh? They say, would you be a baby attacking? Maybe attacking 20. What kind of date am I? I don't believe with him. Have to go with us. Hey, we are coming. You won't have ever from say. You better back home. Megade. If I back also Aquanye. Acquire fucking. No, you're buying from Legade. Why? Megade, wow. No, I bear myself, friends. Legade. Say, be so as a move. Shemebo. Me sure boss say we are my girlfriend, we are BB akosi yesu beba. Wonso e. Nda me mpe bohye. Hey, okoye ho a? Bible class ochi okwase na bohye. Ti body en sha bo rough. Asa me mashe boy. Me kan. Me kan sa mo shama. Me mra na say, e de kwase ya no. Me kan sa mo shama. Bu bele tibeti atokwa de mpo. Me kan sa o ye kwase a. Won sa de ho ni kapa o. Exactly, ready use. Ah. To when I bufo the bomb minimum sa. They say o pamela na atwetwe me ana sese. Se pass maka. Ah, ready me yesu bi atejo so. Hey. But why if? Me da say. Oh, madam, fine. What him am trimi me. Me dia ma. Don't music. One day, me sorry, na me brain crash and so much money now. Woman and she a guy be. I see a friend is saying Likee, but company you can wash as a travel and tour today. Sister. Me for brochure ko. Sir. Ja. Maso ya yeso no. O she am you saying me discuss kakra bi ba. US Italy baby a me ko. Nti unim.
Me come mama me pressure say sisi ade my son is shintino on pesika mama na me nko hwe my son ya shinti ye wad na ye nko me say me hwan me obia uni obia o boy na de bia na address shepe no for pressure man kwa dey dey mende mama we jajaja yo jai for pressure man say for pressure man na me ko he na wa nko na me ko ba ye nyina ye be ko o dabi ene mama we but hard me to pressure mama me pressure me ko to pressure man boy I am ready to cross in Puna. Ninja Nanasa, who call you? And I'm from around Hey, I tell you, let's say, young Codem. Yeah, dinner, I'm seeing me fan one be doing serious. One thing. So be a bahano. The man for 2 pound crab, which I'm from say crab. Ooh, why share traveling talk? The man for 2 pound crab, which I'm seeing no be doing with the milk. I made the work say. And name remove 2 coin. Now they see I mean for 2 coin. Me te ha no me ye medwuma kama. Bibi e koso kama. They say 2 coin we jame me wo ha na se no ayede. Me 2 coin dey say me now for mam no use ko mu nyina wa boche me no mu ye video ko mu top pressure mam sa. No de nyame mre ne mre pa. Edu time akwantuo no kwan ne bibia mo akọ. What you say? Me ni obi achi say top pressure amount o ko no. Me te ha me ye adwuma kama bibi e koso kama. De ohia bia me nyema. Obi ti abruchi wo hu ne saa no obi ti okra no se sika de ana chop money ni ade am de ma wa ono ko ti okra onya bi problem ne say o se tincha o to se ne kwa so on fa me nko on fa me nko nya botre nya botre sen ena me ka se nya botre akwantu time duru na se bia me a me firi se me de obekọ me de obekọ de bia hu bi se bi se edi entina se wutu kwa o de ka where you pa ne say I'll be to kwa na se metia so me ye den se wo na ayi se me so metia me nya adwuma se bi se metu kwa me hwe wo hwe me de open me nyama enso me nkotam abrochire me so ana me nkotam wiase nyina mfama ansa na aso ka de be so me ye no ha mo no agyae ko fam kwa abrochire se metu kwa akwantu na ne wo ni so tu kwa na wo jame me wa ha na ase wo ye de na emi no na ye nko me ye adwuma me nya me adwuma no pe na me je no wa ha no the same thing na me ko ha me kwa akwaji ti so fa me nkwa na pese me hu so se me si nya abotre me do betu kwan na me do betu me fa wontu so me do betu se se ne ntena ha ne hwe no mem kakra ansa sa na aka me nka say sa ya pentim u jame ho akọ wo twa fa me so ko de wakasa asem na tu trima opeso otu kwan opeso otu kwan no okay mate koi manko fon tutu mu wa tu ni wa brochi no ya kotu ayeda fake at saying na me adumo mo ye what do you na me see we na no asem no abrochi asem abrochi ndie no na me na kwedi nkomo siska ni ho de dey dey sika ni ho so ni sika o de sena ho me ne maame na kasa o sa she ye po connection ni fast ma enche ya na me de me fly bro de ayo me de say de ayo when into me o so ni sika oni sika obenya so come on the pressure o come the pressure ment na ho menya den come the pressure de ayo de den say de pa na me ko so ni sika na wo se me ko ba se ma ka achiro o de ayo boy pa iso ma me so de me se come ye ne nkofo na kasa bibia da na kwan so nti wo de me de o de ayo na wo boy so they didn't say cry she say so ma me so de kwere me so me de pressure ko sine so ye wow me de pressure ko sine so de den man pressure me de nkasa wanya ma wa ka che ne se mo jai jai simple me say wanya ma me de man pressure wa frame me biem fake fake I don't suro yo man wa man pressure ko me de pressure bi aboko de na me adom o ma me wo shefi nnu ade na ma frɛ wa frɛ wo mfa me ko ade na me ho fa me
Deɛ na me no ka sɛ waye w'anim bosaa ɛhwɛ me deɛ na haw tu pɛ sɛ ɔkyerɛ sɛ da ne nkɔmmɔ na me no di refi ɛdeɛ nkɔmmɔ na ɔnim adi a me refi deɛ ɛhe nkɔmmɔ deɛ ɛhe na ɔnim adi a me refi da no me bɛfi bɛka kyerɛ sɛ nkɔfo bi aba ɔm de ma anti wo da so kae saa ɔmo ayi no se na ɛda so wɔ mu so wokas na medi agora na mani bere sɛ mo ɛdeɛ ntia ɛdeɛ titiri ntia wopɛ sɛ ɔtu kwan ka kyerɛ sɛ meka kyerɛ sɛ menamfo sɛ ɔmo nyinaa me na ɔmo nyinaa di nkɔmmɔ obiaa ha me ɔmo tɔ pressure ma me saa ti aburukyire kɛkɛ ɛna wopɛ sɛ wokɔ bi ampɛ sɛ metu kwan mene nya akwantuo na wokɔ na me ha mi o sɛ wokɔ na wagya me wɔ ha no ɛna me dwene ho a mente ase akwantuo ne deɛ wɔbɔbɔsi akora me metimi abɔ na nka mayɛ de metimi de wakɔ na sɛ wobɛgya me wɔ ha ɛnoɔma wo sɛ na wosi yɛ me ne a ɔde ɛkɔba m'ani gye ɛne ade na ne wugya me wɔ na medwene ho a mente ase sɛ wɔn so sɛ me gya wagye din me ngye sɛ me no tia de bɛ aka kyɛ me so ɔdɔm na sɛ wo me no wo de ka me no ɔdɔm de na fa me tu kwan bi sɛ me kɔ abɔkyi asɛm okay onim ɛkyena menu nyinaa bɛkɔ nkurɔfoɔ no travel and tour for no yakɔ akɔbisa si na ɔmo nhyehyɛ ɛsiteɛ sɛ ne ada sɛ menu mmienu nyinaa na bɛkɔ de a ne yɛkɔ sɛ menu mmienu nyinaa bɛtumi akɔ ɛne mebisa ɔmo no de ɔmo bɛka no ne yɛbɛhu sɛ mem na mekɔ a anaa wo na wobɛkɔ a ne yɛkɔ sɛ te sɛ wode akwantuo no ana apɛ sɛ wokɔ sɛ ne kura ne sɛm sɛ mehu yɛ mmienu ne yɛkɔ anaasɛ ɔde me yɛkɔ anaasɛ wo nam kyerɛ mu a hɛ yɛ ansa ne yɛduro ne yɛkɔ a wɔngya me mekɔ akɔ mpensiemu wɔ mo hɔ nhyehyɛ yɛ ɛda hɔ a sɛ ne ada sɛ mmienu ne yɛkɔ anaasɛ me nko ana mekɔ anaa wo nko ana wokɔ no sɛ yɛnnu hɔ a memetumi ayɛ dɛ sɛ wo nko ana wokɔ anaasɛ yɛbi yɛ mmienu yɛbɛtumi akɔ anaasɛ sɛ nti yɛkɔduru ɔmo hɔ a ɛna ɛbɛhu kwan a ɔmbɛka hyɛ yɛ mmienu nyinaa bɛkɔ nya afei deɛ ɛna mo w'ani agye no ne ka sɛ mmienu nyinaa bɛkɔ deɛ nyinaa bɛkɔ na ne ma wo nko anso kɔɛ ɔno sɛ wopɛ aburukyire deɛ ɛda hɔ a wopɛ sɛ ɔkɔhu no kɔbom na hwɛ deɛ ɛda hɔ woa na bɛsɛ aba w'akyi bibi papa bɛy to mo mpa bɔkyi wo hu ɔmo ɛwɔ deɛ ho wo hwɛ mo dress no mo ba ka so mo de ba ha ɔno deɛ me nkasa no hu obi a wɔte aburukyire so ekurase ni deɛ enye nkurasefo yɛ kɔ da bi o me bisa wo hu obi a ɔte aburukyire ayɛ sɛ wokɔ school na wabɔn sɛ wonim saa yɛ obi a efie nyansa ɛne wo school nyansa ana wonim saa obi te aburukyire na wa sɛ na adwene mu nyinaa yɛ nkwala adwene ɛna obi so wɔ adwene na ɔte fie ɔte Ghana ɔntu kwan ɛnso na adwene mu dɔ ɛsi obi a wɔ ha mentimi abobɔ asikafoɔ bi de ɔmo ntu kwan da ɛnso ɔmo te Ghana ha ɔmo no ɔmo akɔ so ne nyinaa ne wadwene ne ɔman deɛ ɔyɛ no ɔyɛ ne yɛ na ɛkɔ so ama wo deɛ ɔso bɛkɔ a ɛkyena me deɛ men si wo kwan yɛ nyinaa yɛkɔdu ɔmo hɔ travel and tour for no na deɛ ɔmo bɛka no sɛ akwantuo no a wokɔ no sei ne wom ɔmo ma yɛ hyehyɛeɛ no na sɛ neɛ wo nkɔ a na abɛkɔ si yɛmmienu nyinaa ne bɛkɔ a ne yɛkɔ yɛ mama kɔ aba ba wahwɛ travel and tours mote wahwɛ travel and tours yɛde nipa titiri bebree tutu kwan paa atem nka paa asamwagya first akwantuo yɛ na yɛde ne bɔɔ yɛsaa gye contract APUs atem de sɛ maba kurom ha ɛyɛ nso ɛpɛ sɛ akwantuo James Bond bɛba Ghana biara yɛ na yɛyɛ ne ticket ɛma no James Bond 07 Sa yeah. Fela Nicola Poli. On a about zombie. Ayana zombie. Yana universe or Bagana. okay. Iti Ayadom. A miss sister and I'm a fast Adam so at the dome. But two quite be which mamma no. America, my penny son and Sabon and Basso said, or no mini pa will be to me. We need to be a two quite. Now, I'm a banker, and one train home so how. Yeah, you're trying to train them. We're trying to make them. Who did tuma? Yeah, and your mamma quam and Timothy are not yet down. I need to say, Miss APC. If I told as I go teach you, Nina said, if I say you took my baby.
Bobodi. Ne din de chef. Ne ni nyina ne sɛ yɛso yɛpɛsi etu kwan ne bi. Me ne me ho kani. No nti na ama yɛba ha. Yɛte mo nkasɛm abɛkuro mu ha. Ti yɛnso yɛpɛsi etu kwan ne bi. Na me pacho moto ne sɛ no kwa odi ni. Me pacho me girlfriend. Na price ne ne ɛho price ne de ɛho hyehyɛ no edi nkan yɛbɛgye mu 2 passports. Edi 2 passport amumi no passport 2 passport. Me agye mo passport picture. Me agye mo birth cert. So we voters ID me card. pacho. So pacho so voters ID card. Any may be free more. But mumi no a bond me 350 million. Ade. Pacho mu ye 2. Na nka pacho me nko anso You tell say on kwa de make me a joke 170. 170. Okay. Now, they say mumu man a person. Kameme see una I na more banning kona own car. I na oma oba odu e bi kwana. Bra, what the man took my ye papa boa. Obi obeka to self for bed took one be house me say, who? Because I'm no what chance. A man what chance wa buchi. Get your gym, mama sorry you na there. We American president who now be ban. We may wear the who now be ban in China. Na phone ni nanim class James Brown. Yes. Yeah. Nfomu dudu sa no. Obe nya kunu ho. Anye na meni ni Sen so mumi no so mo be pa. odi didi. Anu de nya problem. Nti se no mumi no mo be ko. Aye mi no e bako. Okay. Nti se mo be time de bu half ba. O de bu half ba by 3 months time. Ye wie ni na. Crossing day no so ye next week. So what was ene patro ye bako but ye actually ye beba. Ye be hwe mo ni. Why? Ya bogo bibia wa. Okay. The best level. One day, me sorry, now me bring crashes, so much time